ene ye berekum ai abontin so na emse nyame adwuma no se sia no anyame asofo ni bebre wo ho a yentimi hu se ahohom na ekutia mu se members na ekutia we de yetimi se we de ye honhom bia na ekutia asofo ne mu eye asole mpanifo e de se wo asole ho no ene pese ekutia eye asole sofo a woda asafo nanom ye wo berekum na sofo bi a wo ho e kire se anasa asole mpanifo e pa kire se sofo no yo bi a sebe wo man omom kwan se a wa ye niema tight wa asole ho wo mom kwan mom hwehwehwe niema mu ye no nti wo mo ka bo mu so mbefa adwenkro ako atia eye sofo no nti wo mu nya kukuduro ekọ ye JùJu ma hokọje aduro bi e de be share eye signboard de se asole dan nanim ai epese gu eye sofo nanim asesesi ade akoye asem kase pampanifo wo mo de o mo gidie ebogidie so so wo mo bebo mpa ye yinanso asi wo se wo a wo nipa na se wo asole pani a wo koye saa aduro no e de begu asole ho no nyame ento so etwea mayenko berekum berekum wa ni mifiri na jenjere so de ben ehwa na aba beto dwase asori bi efre no Oasis of Liberty na Oasis nso de nka mehuye asase a wanyankopon wato ne bo asiesie wa asase popere so nsuo kura kakra bi wo ho na asase ne beka se fertile eno ni Oasis na nka Liberty nso ka ho Liberty nso de na nka fa hodie mu ane we asodi se wo ma nya fa hodie mfiri so wo hwe de da TV so sesie ya na we prekasa na asenua ovana de dem se prekasa o eno de ahoma tuntum ba ese kawuro ne de da ben ese kawuro ya ha tamana wo na anase sa esase yoyo sa fish no ne tenten no na wa ho amna wo pa na meboa ogre ana padlock nso danchen globe kra ne ya sa troka padlock nso so pa eso papa wa won hyebre wom de akose koya mani boni ho erika mo ako no waboa ye na de ye hu ne nchen ho de ahoma fita kakra ahoma tuntum kakra wa ya chechire wo de nyame nko ananimu so bebura so de ne mapia sonwe mu nyame nanimu Eric ya sa Eric ma hu ahoma bi ya de ya chechire se prekese o se wele o se wo fa de wo fa chire ne kawuro kakra be wom kakra na afen so no wo se fish bi nso kra no be wom me nso mi hu prekese na mi hu ase kibabu nnua yi bi ene hu padlock nso wo ho chire ye mu we ya chire se ya sene na wo kano enye kawuru na enye nam eye prekese na omo akeka abom na ahoma tuntum ebom na eye tweta ye twene wo fom ne bi no eno nso eka ho no makeka ede abom na omo de padlock no nso aka ho na omo twakraman moja ede egu eho no nyina ama no asi sana ewo ho pepepe ya na ti hwan na ye wei eye ya ubepie mu ewo eye jenjene a ewo berekum west ewo bono mantamu a osofo panyin a oba ho a na oda asore na no ehun se mpanyimfo ewa asore ho no eye niema bi a emfa kwan mu na do ye ne se obetwe mpanyimfo yi aso na mpanyimfo a otwe onom aso no yaso a toto fom no ekire se onom a omgo ye sa ade no ye mpanyimfo a sofo no ba ho no mu na o kire se mo ye niema bi a emfa kwan mu a ye ma otwe onom aso omo na baba be ye sa ade asabre gu asore ne signboard na se pepepe a ewo ho enti panfo kire se obi bia ho bom mu bia no ewo se wo hwe na wi hu adi epie anyesa se panfo de niema gu akwan mu de mpa ye gire akiri dia na de beba akiri no de ano ebe de papa sabre ya me no kasa de panfo akukudama omo da asore na no ahie mu a ewo voter regional omo ehwe ekeka niema asiani a omo nche ombeba na de oho bia no omo ne asore ma no so nyina aba be kan sabre de ya ukupie mu ewo eye jenjene ewo berekum west ewo bono mantamu a asore fo ni nyina aye basa esanse de onom ankasa ani tua no ade a areho pa Eric what can be for voter region be see mu say wo jinjirim empanyimfo a omoda asore na no asore no nya berekum jenjene nko a na ebi wo ba bi bebrebe na empanyimfo edada no asia wo ho a onom eye conference kese pa ewo ho na osofo panyin a ono eda de wo jenjena no
enso akwa ko pie mu ewo ho ye ne no edi nkomo no sana na otre ya sha okay na chese nya sofo na akwaje adura be sha sori nim na emom sorry members ni bia ye twe wo ma so elders ni bi na akwaje aduru that's why abusiafo na chese de akoso ne de enya sofo mom na akwaje aduru so de be ye members ana so de be pe members fi se prekese de ye se prekese jamedu ka wo fiti ko ti ana no ho age afiem we de enya sofo a na wo de prekese de be pam members ana elders na dua we no wo eho e wo signboard na se nti wo de pam members an that is a body ko dia cho say member wo ba ye wa no tendendra wo ba ye yi no na nyawo still so wo bia wo de ti asofo no na padlock nso de nka sofo fa ho ba padlock the second ni ke de bodua ba ya sa akasi mu kakra akasi we de konfo no na ache pa wo padlock na ache obi de na jam wayi am omo aye nsem pii we say ka Linda de mu sa na ke de bo wo obeni mu bi fe omo nya sa no we Linda de ya se betimi no a yo ya da so wa sore ensem we de sofo ho son we de enye sofo na kwaje sabi JùJu bi de be so na mu asole mpanifo na ene pese solitia eye sofo we de ne ho son ekwentua makra